Attention,
Casa. And France, I am selling for Charles, yes, you didn't come. Says in fact, Nanano goes up again. Now I am called the Pushing Penny of Cancer and Nano for Humber Helena. There said, I'm power for him as we view. Dear boy, was the other. The boy, Yanina, a boy, or Catas, your boy, about 2 of champagne for chair, and I will not so confirm near the Bomoki. The Emir said, Brother, you say, as we do, a young man near the Sayat and Crawford, which I had, and then the man said, the same So, said I'm not a force. So, one consign in the corner a check a crack. The hot one answer me, we hear it. A boy, my dear. Says, I do say, we say, we've been chipping Java. I don't mind buying. I told us over here up crack. To buy us over frame and for no side of the day or from by who said, Kawaka and also had offer my little the kind of as a second year, none but good in the Asia. Nasabi or Chesaday, Guru Bakru, where it's the Banzo has more. What to another one will go his best with you about. I don't know, you Sabi, or yes, so very well rubber. Sabi movie out to a town, or do that in Kumuswar. And rest of ye, one or said that. So you did that, see the Wababa, no be down here. Rest of you want to be brew. Tita wabom kokoro yire ni echi eja no kwan ja no kwan wie no wo fra banifo ni nyinara ene busua pani na so me de be dance ko mo ba wo se mu no na se ba pa wo yire ada me bru okobo ni ba din e ba ni banifo no so ko fe ba fo utwa ni nyina mu se da bi ja no kwan so no se be wo yire ta se a so ga no kan ye no ina ba ya kana so on ta se no se ba ha bro ma se be there be a very refreshing you of Rasudi. And no more, and I could be as I said. Sabi, almost so was somebody made the baby answer. To those who want to do, and as a sad and then, I don't know the penny. Money just want to do nothing better than Sadia. Penny follow her. Why now, when you are the penal? On top of the pennies, the best woman also saw all the cabin. And by a penny follow don't worry. It would enough. Says about the code, we don't ask me my idea. Sabi kepe. The pennies so cast a canana barco. Was it for Feno? I don't know who just the own fairness and I probably said the Luracano. Never no never then could sabotage Panamra. On my young in I do sabotage as in a pro. My I said, the infant no go such a penny for no. Never put Susan Channel. Mako Yenny deny and then a damper. Said, Ne, and I will bump my sign. Said, never says Sherman. On by ya, I said, somebody be away. What did the airport must have been straight and say? No. It's it. No one wanted for it was no transit. Then cut the band penny for
Enso ani bi ne esrama abanti a obey na ohireba na ansa na no ye betunefo kakra bi de di kan otumfo ntam kase se de dai kan obey otumfo ntam kase se onti ye na ye kan kira mo ati eno uhu a dinini nesro no ena wudi baba gitumi oba no anhwe nso yi a eno aso edo beko enti ehono no de to subio ena se de nti adai ka punchu no eye se ekro be pagya efri punchu bebru na egu ma ya kosku aye nya adwuma anya no so mbenya adwuma ya efri punchu enti wo bai hwe ho na ma bibia nkoso kama na ekro no asumdwemra otumfo chame se nananom abusua ati nanim aba yewa preso ai no nsi bibi nchrew Fidim Rea ya dia konwama no wo nkransan enim se nkransan de first no mu nya na region ba ko ene echi mu enya nkransan bro east ene enya bro central enya hafu ene ene tua se nyina ya sum yewura ene di dia ya de mano se region mu de o shebon east region na ha de o sheyewura nsem ese ni die fata bia no ode ma yewura achame na region amuwo mu no wa monitor ebia ye hwe oche ase wa ha ase ni ha obi timi tane ba bi no aka ne ne de wa to ayampia aso de wo ba no sa de de yichi kura wo be so asanteman no wanya numdie na wo de aso yewura na numdie bibia ebuo ni bibia kama aba sɛdeɛ yɛdi ka aka kyerɛ de nya ase yere no ɛyɛ ni die ɛna ɔde bɛma mpanyimfoɔ ɔde bɛma maame si yɛde ba sisi deɛ ɛdɛ ɛbɛyɛ akra no na ayɛ dene sɛdeɛ nanam kaeɛ no kuro deɛ wobɛhwɛ so a wobɛnya tete fufuo wɔ mu wei ba bɛka wei sɛ woasisi waso na aka sɛ wotie wei deɛ a ɛdeɛ kuro no ɛbɔbɔ ɛsɛ woyusu nyansa woyusu bibiaa na wode pɛgya nkoransa ese ekon a ewura kon ama nkransa ene akom onu no hwe adopten na enne waba ha be ha wo besi bia che ewura no fa ni die ma santeman tem bia e be fro bia no wo region ni mukura no ase kwa no aba timi se ewura chame se akwa dem na mpanyimfo agina tomo so ache o mu a be se ewura na wase bia kire no emem hafu bim otumfo achame mama kwa no masre insaya ma me ba na ne se ni hwana ga me kotu o ne bafo nso me kakakra ya me kan se me die dia hye ne nsa wo nkransa o va ho brasi obuo kwedie ne suti ni na djuma ayamsa oyesa asudua yehia mampuntu oba kwansa ebeba kakaya na mesi otumfo achame dama oheba obey ene ibetulo bakra oheba obey sele na nanamo kana tambia wa yero tanka said so the pa never need the mayura e ma otimu nya o de so yo ni banti yo pe na e mayura no mo the make a choro to for chama wadama se na nanom ni abusuafo ni na ya krodia yero amprina on swibicha Masinifa otumfo achame kakra bi na masinifa de be kan de na makan okọ bunu istia enkura epie pa no enkura sa kam de ye seura for the enkura sa show nsa bi so ko betima ye bi aka ho amna bi asese dia akodo wo de utra ye hene ba tumi no obegye fi papa ho na nanu a wose e bo asatema ho dawro wa asatema ba e yu free ma eyeyi e ti ubai e be sila kan se
match mu de e mo akwa nyakokodro na bo asantema ho dawru na wo ba nkransa okwenim asense dia sie bia no unhuni wo dia ne se papa de nkransa chosa uno be busa nkransa ho asem enifo na obeto wo no dia also we bi o maye edidi ese fata fama wo na wo yo ho se sabi aboa na da fo mu a wo be pagya wo nsa wo beti maye tu va chame the positive African say manapa must be true Gentil. Autant fois chame adontin e wo fasi e de ene di kofia e be koso akabia kire no pa Adaroma ya ka bebre a kire no na sesi ade kakra bi a ye ka kire no ne se onhunu se wo fra makom bafu pim adwa fra makom na ne papa sante hene wode ne kwetena da bi a wonne no odo ko botaye binti en odo kwetena kaisa botaye no na no brada na me wo fie edin komo bebre wada roma enne so ma ne kwan no so awia me de ne ko ne nti besre na me de na kwa makom ansakura na ne ya konkransa wada roma ebetete na mawo ni ahwese wahwe nkransa so ye amawo na wabon ho ban so wo Buno East ho ene Buno ho nyinara ebia na se waka chem se medie mindim sante hene mindim obiara sa bona da bia wo hye me no ene wo fa no ma dontifo yi no enu na ye kai wi emegitumi no ha na sabi mfa nkoye de wo be wo ho Adaroma ye be koso akasa kire no ye nim so ba be somo esanse da bia wande wo se me papa ne sante hene enu nti onu hwamo Adaroma efie soni ena wa to bo ase ahyehye nkransa ye nne enimonyam se yaba tumfo Adaroma aseda na mi gina mi nuan madontenfo anamu eni mi nua ba eye wo yira na anu ya wonya ne ba bi ko eni agusua nyina ni ada wase so amaso twie trodo abankransa Adaroma ye besere no amane kwa no ase bia kire oburu Azubua Autant fois chame Azubua de café bin America mais non a café bi aba ni o sem kala bema ati de na nanu ka so de o hene ba de o ne o so bo o se ho ban intimidate se o be bo asantiman ho ban papa bibia be ye tia de ani kan kesia no e ma remfi ani na de o be transe e no anse ne be tini do akọ mesese widi bu be ma on penin fo abeto midi hu dance se e ba ye no e hu se asumdue wo nkransa pa edwa e boy e ba ye no e hu I'm say okay e be tensa nanso mem ma no nyo timode empuntuo na bia sori o timpuntuo wanzu ni ye graduate ni mpuntuo me pomode e mesro se bomode na koso mempuntuo mu na no na be mu anya di otumfu Adaroma first they say nipa no anji no edi Adaroma Obama ansi bibi jiro wo Asamanso kakame kanese na awoba ohwe domo a wodi free etu achi free kwansa biduru hana na FP na wehire ya hene ifiri achi difo ohwe ni etu achi edo ba ya boko fakure ye kabumu bimi ado akokoto achi ni se bi ya na yura bisek usayema Adanganya tu vois tiens mais adanganya so kakra bi na no so weka
bɛrima wo bɛyɛ no a na ɛbɛtena sɛnea a aburo yi si hɔ sitie no mesrɛ wɔ a mewani pagya wo ho wɔ hɔ na meyɛnte asanteman nka wɔ hɔ obi biara bɛyɛ biara hu sɛ waa wo papa ne nnipa a wobɛsom no fa saa som no ma pagya yɛwura adaroma mpanimfoɔ no nyinaa gyina tom wɔn nso akyerɛ no wɔn nso akyerɛ no mesrɛ a wɔn kwan no wɔn nso bibi nkyerɛ wo na afei so ma yɛ wakyia me adaroma wɔyi na wɔba wasi biribi akyerɛ wɔn mpanimfoɔ wɔn nso asi biribi akyerɛ wo ma wotiri mu nyɛ wo dɛ sɛ wɔyɛ hene ba ma wagya sɛ bi ɔwɔ se ani nunu ho so wɔde wɔyɛ hene mbɛsua a wɔde wɔato so wɔ no ɛfɔ yie yɛ mpanimfoɔ kɛn wɔn hunu deɛ wɔ hɔ wɔn hunu baabi a woda ɛde ɛbɛne wɔ bɔ hye ɛpene wɔ so a ɛwɔ hɔ wɔfrɛ me amɛba di wɔn mpanimfoɔ ni na wɔn mpanimfoɔ so yɛni wɔ ni wɔnim deɛ kukuru hɔ wosi adaworoma na botrɛ ne ne nyansa de afa mu na ne obi ɛkasa wɔ sɛ nkwansa adwo asogbo su adwo a na sɛ bio nkrama agya dabrɛ ɛne wɔnya dabrɛ wode waso mu nkɔto hɔ wosi ntrɛ wo ma ne nunu ho so wɔfrɛ wɔsi bi ba ka kyerɛ wo panimfoɔ ɛbaa yɛ mo soso mo ma ne nyɛ sɛ nnɛ nko a na modi n'akyire no aba wɔfrɛ mu biara mokɔdeɛ mu nim biara deɛ aka biara wɔn fa ndom no wɔn nso so wɔn ntumi bɛyɛ wɔn toa so na ebi mmra na nhyɛ asanteman no nyam nhyɛ wɔ sɛ no nyam ana ma kyia me madaroma no fa kyia me wɔn sɛ yɛ wura ma yɛ wɔn bɛgya ne ti na ɔma ne ba ne si biribi nkyerɛ no kumasi bɛkunu so yɛbɛtu ɔhene ba a ɔbɛyifo na yɛase nso a ne bia ɔhene ba a wɔba wɔdeɛ ɔti yɛ papa santanyene ba no preko pe sabi open o papa bibi na won ti ase a entempa no aben o papa na waka kire men fa wo pen koye bibia sabi wo yo hene ba wo foma o papa on fancha shesade en so na ma ebuo emra wakwan mu bibia wo ye bia minim se enne sɛ yɛsrɛ bi ma ne yɛwura ma kwan ma wo si biribi kyerɛ na wobɛda papapapa ɛfiri sɛ woafa nnwɔmam na nnɛ yɛbɛsrɛ bi so ama na woba no dinyini no baabi a wɔ ne di pagya kuro no hyɛ wo papa animuonyam dinyini paa yɛka sɛ dinyini a kyerɛ sɛ meahu sɛ yɛatete wɔ amammerɛ ne amanneyam biribiaa baabi a bɛkɔ biara no wobɛkyerɛ sɛ wɔ santani ba na wonim amane ene amane wo be wo papa hyesade yin so na ne edai mema wo remfi de wo papa ene monyama papa e be hyewo mema wo remfi da menyi asante so mada menyi asante ma so mada menyi sikadwa so mada ba bia bedu biara kire se wo ye sante yin ba ewu adaroma se empanifo yi enya bi edna ba adaroma we de wa oba pagya utie no one see bibi nkyerɛ wo du asatoma begum ikranza pinyina wo bayi bɛka biama na sana meka no futu kakra na pɛsɛ mede ma ana no madi kan aka bebu ne medi a meka ne so hwɛ baabi a kranza kru no hyɛ na nipa wɔ hɔ ɛka kasa mu ɛno yɛ agyabadeɛ baako a wobɛtumi afa na wodi abuku eno akyiri no ekro na kasa ba bi ehye no gudi wo ho agriculture wo ho ubetumi afasa akwanyen na wo hu penifo mo ho na ma develop sa resource na wo no na de ambekro no apicha utiye yura na so ye bone a onfa mo chi wo na so ye security ana so ka sem ana hwe kro no so ma ye hu se Yoruba enso etumi die kunya no ama na yefe tumfo chame yes ready na Yura mfa ne tumfo na
Omaniba is such. My two vachami. Dharma, the career and the Vedanas. And Dharma, grandson said no, a shall say by and in Pan. And so, what the Abutre, any answer, and the car said no. Amen. Amen. In grandson, I don't know what that's your proof. I say, you say, any Dharma, or any of it. And the foot over, penny of a man. Say, what now could you? No, come on, Papa, and home. I don't know who the number of the final CV pictures. No, to school. Let your be mine. This is a friend, if reform as an Sabio, about the 7 to me. Why not to me and free her? Not so in a crata, the crata and my working or and country. She said, Sabby, a couple say any of them. When you're to me free, was under him. Crata there. We need to buy. We need my son to share my. The Nanoma, maybe I'll be back. Oh, and you're quite dessert. You're quite away. You're quite away. We're quite away. And my young old tomb. I'm the said, a coin in a I'm a miniature toy. And then, Oba, I best, yeah, or 2 of my kinds of messy with each other. Now, Sabby, what about them? The cows won't be any who said, oh, and yeah, when so we couldn't to me cut if you are not said, but you cut a bit, a hidden and net obedi a hinning. And not none of the cut to see us, and said, no, over that pa. We felt such a or crowds as your bar, if you know, over that pa. She said, I paid the onion to me, onion, Sabio. Or cry about him. A man who said, my dear Okudiano was under here at Tawachi. Sad, the walk away. Mauka, and who said, where's under him? P. Unana, the Odikaya and son and there the old boy bay. Okufa. Or near Otum for Pukua. Sabi was at him long contra of Sophorche. And she no tomb for and then Pukua, and then say Pepe and son or Kobe and son away ever. Ah, when so baby. When so baby, no Hokra Bromune, wearing there be any pass and mine, if a premitia of Oma. No, but that be a Oba, no, sir, or Kunamuka crack, no, here was I said to say, or say, oh, I got the Electra and Bibia Chilfa. Oba, I'm my boy, not to do Bibia, said, yeah, or but my writing. Another, when you took me a chain to be the autumn for Dharma, said, Mamma, was it Vinci, said the Babiano, Sabi, I also was slim, said, I just should get you, okay, on the counter. And on obey a portrait and then on Brazil, Mr. Mao. Maybe I'm in General Bessa, said, when it wasn't to my a chair, one so die at Joseph. See, but what they now pay, put to my question. Also, a medalla at Joseph, I'm a man with my Shamay, soon for Adama, and come on to the show. Chido. I don't watch you. I'm not Chido, the veterans, I can't answer one. I brought you over. Oh, you run some, what is so useful?
I pray put you back. It's a subata and a children. If you can't say, Scamoco, Scamoco, you will go to. If you will go on your heart and Sadia, you know, I don't know, and penny for the number, pressure not see the picture. That's a part. We two for a chair. With the yeah, you ran it back. In sending a grandson, ever any fine part, you are fast. A kind. Sabri, Wapo, Abaco City, Actually, and grandson for Amene, Papa, ever the city actually. Ira, your no anesthesia. None the other can say. Ira pedantity. Now we tear it back. We'll see the trend. Just unfortunately, Buffalo can preach. There were a strange way in your mouth. Here, by obey. A cry a catcher and said, Pusia will do. I don't mean I asked your man letter. You can't think it's true. 198. One was there, 2 minutes, 103. In free cut him, in free baby. No, Panya, or Hadia, or no, I don't want my near, don't want my brain. No one young could do so. No, do baby no big car, with me alone, and with much. To anybody or Dharma, in so I will. The kind of name I ensure, never soon you are. You are that's so. The Wayamakuno, and all the it's strange to anyone. Do what I mean. That is so a crack is so minion with the so. Adama, the minister said, when you bow bar, the crown I catch on the Sabi, the Via Cassette, but he back with me, or Mako, a poor Santa May, Master Tomato. Yes, I say, in Kuntu, and to say also. The Anbibi, Timis and Kuntu was also the dear Kunani, really, so we are Kuntu, Yan Pre, near Pengutu, and a child. Near refuge. Obano, Ura, Adaroma, Opapa. One day, I just at the young town, they are not. The dog is so Cassipa, Preput to a Cassac, Kuku, no Kuno, Emlena. Nadia, make kind of said, I could now be the new social media, so now be dear Kuna. The only dean a pre social media, so I'll play a Hindio. Now, dear, the Nayura, Oma Kuna Dia, the Ayade. Oma kunedi aya akono oma ye din atreko achiri say din no ana be pata wodi ho enti wo wo sa din dada ena afi na obe pribi aka ho enti wo ba no enfo wa de nko social media so kra pripuntu no prinkoso fama ukuru no yesa to so biu sa kunedi si e disika na eto a akamenya bi gina en kan ko edwa ko akamenya bi mato coming down. Nemu no kure die aye de ka owu fi ha ntino ana man ne me masebia me di nyana ha me de kasai fa no kure die ni di wanim man kure eni wanim en fa ko to bunka wasem ta afeso ba mu nua no ma mo wo Blue East won so tia bodom ofuman ne amanti mu nyina so omo boase omo di omo ni monya na se omatwi edom ade abre asante Omama kunedia ye akono ho ma mekura no ebia besi manim a obi a o ma hada kra o prese obeba ha beka onwa no na boa na sa de ni nyina so empeja na satuma so enya ntuma pa infra euro ada ma prese o mo si bi nche ku tubodom so de eken minia agusro ene ya de asadabe mo twediam ene mehwe dom e di wachi a Exercise. Ye can't akunya sem na France na gitu sem France mai ye kutun for dia no munyina aka bom eduwachi se be sibi bi kire o papa e bia se da mo twedi am ne ye de yewura aseda so man se na botre a de kodie be nyina watimi ama sundue back grandson era yadase mina yadin komo okukuam abotre na me do din komo no se yemfa enye bibia no ene sa abotre no amade ye hwehwe yensak mesro
yen komodie de abribiara onim se wo fra ma me wo ho se meba abeboa ma de sese ye bia ya ye obey nanam ka so hene ba de nka yentufo ye be kasa utru o papa enima eye wo no papa nkomo na mesre sema yen komodie ene ya na montuo enya de pega asanteman enkransa na hokwa enkransa bai ewo bibia ejina ho ma asanteman ti mesre se ubei o metutu nas ya ye wo Bru East eye me ofumai na amanten ye twie ku free asanteman mu a enye gefi se ye fruma e sha asanteman mu na nye nne ene obi be ka se ono de otumi bi nti o beti ye free ho ye wura ene osantenine na ye wura ne ye som timina waba mesre bia ma wa bia ye wura now so I become home. Now maintain my name. Era Chami, the now maintains Mr. Aken. Ohina Oba. Nanaba. The Mekan said, Obama, on 19 year. Oh, and here. Now, this year, I'm running a money. I know not. Obitim the book and some money. The cameraman and my PhD, 100 bond. The messenger one said, Oh, Papa, be I want to answer, then town, and your dear. Ubika and town, you run town, and Fenyabro, and yen draw, so I was in a bentin, over canning town once, David. You run town and young town. 80, the messenger one said, Woman 18, na Waba, Abeson. Na mesre na nanu a ode na bam so bia ekwa enye bia na wadaroma wo be chirechire no na wo so eti na so pon na oni nyina bom na se prior way kan bom na de bibia yi o yi ba ko na bu a ebegu mesre yero na so dwan na so ma wi na so enonyam hye no bibia kan era wadaroma ma obakwan na What's the venture? Obogu. Otumfo chairman. The Obogu mine, yes, training. The best strength for any be ama or Hiniba obey. Or Hiniba obey minimum free school, meaning self brand was a very hard working. Extra say Otumfo bepigality na possibly a chairman. One tu guachame e mambo so e keni wani ba wo ba se e kwanya wo fa so a ba begina hen e kwanya me nya je ho pa se wo ne sabronu na mu mienu e fa mo fa so mba e yi mo ma begina e ni je pa e bi se na ka papa betimi aka breko pese mfa bedi abonya no e ma me ba enso anye ne sa o fa ma bre kwan so ne ye ya me de ma fa wo de se 52 ina ke so de ba tu e tu aba na mo ha o de ko so bia e ye ni je nti de me son se me mu pa fa ni ma se wo hu se on so de ade na mo wa o so tu me de fa pa to papa be yo tie na ba o si bi ko jelo so bo nana Oba. The Senate, Nanama, Waka, Baba Baby, the Paya, the fast will buy and Sa, and also so to buy. Let's say, Addition, not Wapri, Kabun so, and improve you, Ediama, Ukra, and Baba is a young brother. Let's say, 214 and Chiame. Two for paternity and was here at the action. What the fuck? You are charming. That will be good. We are obeying a baby attraction. Oh, now, and maybe a sorry.
so ɔheneba ɛnokorɛ panyimfoɔ sɛ ɔheneba no deɛ ne papa te ase wode ɔtrae wo papa te ase na meka wei ama ɔkyim ayɛ dɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ wo nua panyin a wabɛfa ne tuo na mepɛɛ no ɛberɛ biara sɛ yɛwurade yɛtu kwan a ɛne no ne taatena paa ɔyɛ a ɔsena te paa hene wodum adeɛ a mepɛ no si daa bi ɔso deɛ twɛ mekɔm papa hɔ yi mɛkɔ akɔfa bi aba sɛsi a ɔbɛba ne ɔkura ne red one na ɔde abɛsi me nkyɛn ɔsɛ ɔsɛ wopɛ deɛ yi ɛsi a sɛ agya ɔhene ba ade aba a deɛ ɔde baa bi a na mɛnso bɛ no enti ɔhene ba ma ɔkyerɛ mu nyɛ ɔde na nsɛm bi mehwɛ wɔ social media so ɔbi busa questions bi na woyi ano ma m'ani gye asɛm a wokaeɛ a ɛtɔ ma koma so no a mehunu sɛ ampa santehene ba no deɛ ɔkae ne sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ me kuromfoɔ pɛ nanso sɛ me papa maa me kwan maa me nkɔɔ n'anim a ɛnyɛ nkransa hene saa asɛm no aka ma mehu sɛ woayɛ krado sɛ wopɛ sɛ wobɛsom wɔ papa nti mɛserɛ wo woba no adwen pa a wode ba no ɛno ɛfa bra ɛma obi a ma ɔfotu bɔne biaa sɛdeɛ wo nua panyin si pii tirimode wɔ fie ha no nim sɛ woba na yɛ tuufo yi sɛ tirimode no bi na wobɛdie kakra bi a na waba ɔsɛ mekɔm papa wo waa na ɔkɔhye wura ɔkɔ nso a ɔnkra me but ɔkɔ hɔ deɛ a na waka akyerɛ me but obi akɔ deɛ a ɔnkra me nkura no afrɛ me tie wura sɛdeɛ ɔsi gyegye nana nkransa hene a ɔkɔ so nim sɛ saa na ɔbɛyi so wobɛyɛ no nti wɔda ɔmabu ma no kwan na ɔnse biribi nkyerɛ wɔ wura ɔbea yɛaseda ne yɛde bɛma yi wura wɔn abotrɛ kransa asɛm si deɛ si pagya a yɛyi ne yɛ wura na ɛwɔ abotrɛ ɛna wɔno nso kaa sɛ kuro no me na me dea me ma no nkɔ so a kaɛ dɛ ka yɛnhu ne sei nti yɛwura ne yɛda no aseɛ na yɛka bia kyerɛ ɔhene ba a wɔba yɛtu no fo nananom bi ka sɛ ɛnɛ a wɔgyina ha yɛwɔbɛda mede mehu ne sɛ da no a yɛbɔɔ ne din na ɔde ne nan sisii fam baa ha no ne ho tɔɔ no kyɛn sɛ na wɔhyɛ mpaboa kɔ national house ne mehu ne saa paa ɛfiri sɛ akonnwa no santehen na ne dea yɛfrɛ ɔhene ba a wɔtiri ada yi yɛwura ɛna kuro no ne dea ɛna wɔde wokɔtena hɔ sɛ hwɛ mɔma no nti sɛ yɛwura anim a woyɛ hwea ɛnyɛ yie yɛ sɛ wobɛgye tumi no firi ha sunsum baa wo mu ɛwɔ berɛ a wombɔ wo din a wobɛgyina ha na wonhyɛ mpaboa no ɛna sunsum no baa wo mu ɛhɔ na na afei na wɔhunu sɛ wobɛyɛ hene na kane na yɛ so wagye nkrataa a wakɔduru national ne ade no deɛ na wonnya hwee na wote saa ahemkwa bi a ɔne nam ayi enti na afei na wobɛdi hene yɛwura ma kwan na wosɛ biribi kyerɛ no a ɛna nsase a nananom ka sɛ wowɔ wɔ hɔ no ne ade ne nyinaa santene na ne dea ɛna ɔde wakɔtena hɔ sɛ bɛma no yɛwura adea fi sɛ mekae ne ɛwɔ office na ɔfo hɔ no mo ne wɔ mo kɔhyeɛ ɛwɔ hɔ ɔmu bi baa ha sɛ yɛwura ɔba no saa tam nkora nda hene baako ɔte so no ɔba no watena bɛyɛ asase no nso yɛnim sɛ wo na asase no wodea wɔno deɛ ne ne hyeɛ nti ɛba no abɛbɔ amanneɛ ɔmu ba bɛbɔ yɛwura amanneɛ sɛ ɔno na ɔmo ne no kɔhyeɛ ɔmo nim sɛ ɔmo ne nkora nda hene ɛni hyeɛ nti ne nyinaa yɛ yɛwura dea ɛna wohwɛ so ɛma no nti woba no ebuo ɛne anidie na ka ehunu sɛ yɛyɛ wɔ hene ba na wɔ sɛ ohunu sɛ wowɔ botaeɛ wowɔ dwumadie ɛwɔ ha a wɔ sɛ wodie ɛnti na yɛwura ɔde wokɔtena hɔ no mo nti no woba ne ma wotirim nyɛ ɔdɛ sɛ yɛyɛ wɔ hene ba no wobɛdi ahene ba sɛm no ɛwɔ hɔ wobɛdi nanso wowɔ dwumadie paa di ɛma yɛwura ɛwɔ baabi a woteɛ no wɔde watoto ano ɛna wote hɔ no mo nti wɔ sɛ ohunu sɛ wowɔ dwumadie ɛdi nti no woba no ba fam na sua wɔ fam paa na nkura nza ɔhene ba wɔkɔɔyɛ wɔsomɛ sɛdeɛ na nananom ɔka no ɔnyini yɛ nyinaa na ɔba ɛbɛsom nti ɛno bi na ɔsɛ ɔma no hia wo na ɔma anan tiatia wɔ ha na wobɛsom na wosua na wode kɔ hɔ no mo woba fam na wosua wie a wobɛhu sɛ afei wote hɔ a na wayɛ kakrakaa na yɛwura no ayɛ wo saa yɛwura daroma ma ne kwan no wɔnse biribi nkyerɛ wɔ buru otumfo akyerɛ me sankɔ so kakra mɛka ne sɛ mewura na odi ka yɛde aseda ɛbɛma no ɔpem sɛ nkransa sɛdeɛ ɛhɔ si kɔyɛɛyɛ no nokorɛ ni na ayɛ de sɛ nyɛ mewura abotrɛ a wɔde too fam ɛhwɛ nkransa a ebi anka nkransa koraa na ɛgya do na mmom ɔhene a wobaa no ɛne mɛka kakra kyerɛw sɛ susuma atim na ɔde bebree bisɛ aso di da so papapapa
sɛ dina wagye ato ho so no a ɛte saa no so no hwɛ ho yi sɛ wura ankasa na ne ba no biribi a wobɛyɛ biaa ɛka kyerɛ me wura sɛdeɛ sɛbe na no kuredi asiteɛ ne biribi asiteɛ wo papa no sɛbe fa kyerɛ me suban ɛma yɛ nhunu sɛ wonam baabi na wokyeakyea ɛba saa me deɛ ɛbɛha me paa me no papapapapapa madamfo paa so ɛno wakotrɛ wonim deɛ sɛbe onyansa ɛmu odu fa saa som kransaman nkransaman na ka mu yɛ akyɛ wabɛn keka wo mu nyinaa bom na hunu sɛ mo nyinaa mo yɛ nipa ba na momfa mɛsom sikadwa wodeɛ sɛbe ɛkɛ yɛ ntuufo na mmom twe na metwe wo adwene tena so sɛ akonnwa a wote so no ɛyɛ wo de adeɛ ɛso yɛ wo papa de twe hunu sɛ adeɛ a wobɛyɛ biaa na wobɔ asantema ho ba wommom na ɔsɛ ɔbɔ ne ho ba ne abɛdi w'akyi ɛnyɛ ɔna ɔsɛ ɔkyeakyea no wona wobɛn wo papa wona ɔnim deɛ hia wo papa na ɔnim deɛ hia sɛbe ɛbɛduru baabi koraa yɛba yɛwura hɔ a wo hɔ ne bɛba bi si adɛba mesrɛ wo si woadwene pi ɛnidi nneɛma bebree akyi na hunu sɛ nkuraze wotumfoɔ nane menkasa bi mempomto ho nhyia na adwene sɛ wowɔ baabi pa wanya aduaba ase gyina nwuwa ase wotumfoɔ so wona na kii hwɛ wo ta sɛ ne ba newura wada wo ma wobɛne waba wɔ dem deɛ ɔbɛyɛ bia wɔyɛ no mɛsrɛ wada wo ma sɛ ɔnoka na ɔsi ne bɛkyi na kyɛ to no meabra tumfoɔ kyerɛ yɛdi kan mede aseda kɛseɛ paa bɛma yɛwura sɛ na wotrɛ nti na yɛhu adefɛfa a yɛhu nane ɛyɛ nana a wɔba wode me nua no ɛma ne wakasa wode nana no bi kaa no wabotrɛ onyansa mu obi paa ne wokasa nyinaa woma me hu sɛ ɔmpa ansa deɛ yɛwura santehene ana medea menkasa pii nana maka bibrakyɛw ne wabotrɛ akodwire ɛne nokoredie na fofu ɛkɔsama yɛwura daroma ma no kwan a ne nsi bi ntwerɛ mare Miriam, now you went to Casa Trap. Ejaba. Apa ya? Sorry ya. Kalau kau sebut. Punya penny. What papa said be apa for him. Nah, they can't be a trouble. Nanan makan. Sepi. Ebe boawo wa hinimu. Ije kata be kan se e ga so tri yeye na osantene ba na nse santene ba na nse no bia ni nya ma santene wo no na so santene ba o so ti asezu se e ja ba no je na to e ja kwan o ni e ja wa busansia Odun pay said the BPS. There's no banner track as a grassy pet. Now, so we say, when you jump at you, Eja, your penny on the sea. Eja, the one penny go to po. Eja, Obaga shall say. Fenny demo pia, or that if a fenny demo pia, Nemo, or pia swa. Obago to the rebels for the environment of such a part. Farm Brassier and the Smuda. Eja de manum dos. Consumai transia, can in Tlamini. Fipropia Yabaum. Fipropia, Santineba Fipropia. It's super, I won't say. It's yet, you catch Eja. And yesterday, still of one I know, having become to Madrid. Thierry, as a boy to me. Swat.
And the South and the Santimine, a Jamma war, Groupie, so Sebi Brunina by Yen Ma, Simsi, and then Casantimai, Ghana, Betu Santimai, Ghana, Betu Santimai, Ghana by and Santimai. Name and San, Asana Bruniba, Gold Coast Colony, Asante, and a Northern Church, Senior Biansa Pet, and the Negana, Asante Mine, now a chap, baby. And now, Ukoya Sati, and Nana, a Bogovica Chewon, Kumia, Bafu. Nazala, Nina Chino, so a Japan. When you hear the Nana Betches to a Java, was that in the Bana weird, who suban the Betche, who not frame the Betche, who got them the Betche, was it from the Betche, Brava Borum and the Betche of Sandy, Nibawi, Naja and a 1 million. Adorama. A first say, who's going to say Jachan? Young one, a typical Jachan, will get bigger video. When you're something down to be car. When you're something about to become Jachan. It's a very good no. Open out catch to say Jachan, not so what was the back. A daughter may prove, when you obey. Say, Suba. Uma Yasubo, and no evidence of it. And quite consecutive. Goso. Two for a charming. Them say, Nanano, Casa, Metro, Yura, the back. She was what and yes. Really, best say, you say, complicanity, Naneba, and Sylvie, sure. The command. Otumfuatiame, ananu adako for kakra bi na yeka. Nana tepa hene kan sembia, owura yi kan bia, mesmiti, eye me defa. Wo bisa no yo kan ene say and Francis, the Papa Nadia, Papa Santana Nadia. I said, I am a pie, boy, said, when information me up, one of my comic penny. Now, Marcos Reno, not what it to me, and brother to me, a mammy, who was I a shirame, Sevilla Sadi, way the other way, Sanoka. If you wait, that's all you know, Pecoya Papa Penny, and they said, no, they be true. Obey, none were true for that. We are here by the end, and so mountain yard degree. O papa ho bambo e na hia kase dikiri ba bia wo ye de wo ho wo na nanu ma da kofo so yesu eta wachi o papa be ma utumi na wo koduru ho a wa ya ma ya hwe se de o ka se o papa ni mu afi de o be ye no ama se nyina ba chi o ka me ati won ka so apegya papa e din kase wo ho na aya nyam ama san o ti ho da ro ma ba pa ye wo si bi di Never Daruma. Yes, Rabia Manana, a Western to Daruma and Pranza 1 year was here. There's a few Sunni, and I could have been because Yama Kosovo, Daruma Senyawa, in Yesa Ijina Hasi. Few Sunni said, you make a body be a course, or Minisa Kwami Chinebi PM. Emma, Nanka, or Mama to recover. Nanka Bana say, Nanka, somebody with the crater could in now your Taya was say the original House of Chiefs, what they say, Penny at the amount. Recover. There's also an archer by the kind, you know. I'm part who say attitude fee. So to me, be one who can say something, course, me papa, and go see me being chair now. Sabi na mean to me from home Kranza here. Eno na ajo. Na the end of the day, yachi to no uyi free wa enye ye en Kranza ye wura sante na nedia.
ɔno a na kɔkyekyere ne kuro ɛde ne ba ɛkɔtena hɔ wobɛyɛ dɛ na ɔsesa no ɛnɛ wɔn mu anom hyehyɛ ase kwamtuafoɔ nyina wɔn ani awu ewura wɔnyɛ ne ba ɛnɛ wo na ogyina wo bɛsi biribi akyerɛ no na wo bɛyi yɛnim sɛ saa mmirikabɔne na ɛbaa mu mfie nson no ɛnam so na ebi gyina ha ebi gyina ha sɛ wobɛdi hene ama nkranza a ɛmfa mpaapaamu ma hɔ ka wɔn nyinaa bom wɔn a nneɛma mpɛ w'asɛm o wɔn a ɛta wɔkyi o wɔanhunu saa yɛ a wobɛti nananom aka bebree akyerɛw mmerɛ kɔ yɛpɛkɔ ama ɔsɔ yɛakɔ na mmom yɛmeka akyerɛw no sɛ wɔmmɔden sɛ wobɛka wɔn nyinaa bom na wɔde wɔdɔ aka wɔn abom efie ha ɛte sɛ sukuu pɔn yɛsua adeɛ ha ma na nye ntia na na wobɛdi n'adeɛ no ɔbɔ akɔkorakora koso da biara wɔte ha ne nnɛ so okura poma na ɔde ba bɛsom ma na nye ntia na bɛsua adeɛ wɔ ha amammerɛ ne amanneɛ ɛmfa wopɛ ɛmfa wotumi ɛmfa aniɛden ɛmfa kokoɔ ɛmfa teatea ɛmfa adwoodwoo mu man no ne fa ahobraseɛ ne suro ntankɛseɛ na sɛ wobrɛ wo ho ase sɛ wobɛsua amammerɛ ne amanneɛ na ade atena nkoranza abu nkoranza a mpuntuo ne nkɔso a yɛhwɛ no ne yɛnkɔ sa ne nyinaa wo nsa bɛka animonyam no ɛbɛyɛ kakraka ama obi a wɔta wɔkyi baayɛ ɛne sɛ wo papa nso animonyam ayɛ kɛse yɛrɛ ɔdaroma ma ɔba kwan no ɔse biribi nkyerɛ obi yɛrɛ ɔdaroma ɔhemba a woba ɛnkransa nko sɛ ɛka sɛ nafonafoɔ firi africa so abɛtena asampa yɛadwo kakala asefoɔ a nyɛ nkransa ɔmo deɛ ɔmbɛtena a wɔnom sɛ baabɛsom santene nkransa deɛ santene ɛne pɔnyɛ na ɔka me a ɔbɛso aguyɛ na ɔkyekyere nkransa santene a ne de biribiara sisi hɔ nkransafoɔ no ntie ɛdin bi wɔ hɔ a kasa ɛna ama asesa na mu santene hyɛ aseɛ deɛ ɔyɛɛyɛ ɔpamɔ ameyɛfiri hɔ deɛ ɔde ma afɛsoe na afɛsoe ne kasa ɔne bɔhyɛ ɛfiri hɔ batakwan no santene na ɛde ne tena hɔ so obi bɛtumi aba hɔ a ɔntena hɔ sɛ ne yere ne ne mma dea kyekyere de ma asapɔma ne ne mma baba bɛdu mangoro kwanta a moka no dɔkorɔ kwanta sɛ ne mo amne ɛhɔ ɛna mawofoɔ no nɛte ɔhene kaa me agu yɛ a mawofoɔ sɛ yɛntumi tena yɛtumi gyina santene kɔdɔm anim na ɔmo a mosɔre yɛ na ɔmkɔtena adeɛ nnɛ mawofoɔ gyi no mu a firi hɔ na ɛbɔ nyafoma santene na ɛde ne bosom akumsa asi hɔ de si adum ase akumsa adum ase santene na ɛkyekyere to din ɛboɔ burogya ɛwɔ akumsa ɛwɔ kransa ɛnɔɔma ɛwɔ yɛwura de ne kɔmfo kɔkɔɔ ɔyɛ de ne ba kransa ma ɔyɛ nkyɛnkyɛne ahomadeɛ ɛwɔ ɔba ba bɛto wɔn a yɛde ɛma te hɔ nifa ha yi ɛma ɔsɛ mayɛ na meyɛ ɔmo se wɔda wo ma wo deɛ yɛntumi nyina w'anim na mo hyɛ wɔsɛ yɛdi w'anim na wɔda wo ma na ɔko a wonyiyɛ ma wo deɛ yɛbɛhyɛ wo mu ɔhene sɛ deɛ mepɛ no no ɛneɛ ɔhene amede no bɛma mo mpinipinhene ɛne hɔ ansa na ɔmo tena hɔ asomdwe baeɛ ɛna yɛwura sɛ masesa sɛ ampa woasesa ma yi ama yɛhu sɛ ampa santene wone santene ne sesa ma ɛwɔ na ntoa ne yɛri santene na ɛyɛ saa sesa ma ntoa ɛna ɔhene de kɔɔyɛ kɔkɔdu fira tuntum yɛma wiase ahu kwan yɛmfa so ankransa baeɛ blood voter kwan na santene kɔduyɛ mɔkɔ yɛnyɛ mu boso mmiɛnsa ɛwɔ na ankransa hene nyaa ne ntam ka ankransa hene bɔ akyi santene sa de dɔm ɛbɛkɔn ɛwɔ na boso no ntoa santene yɛ amanneɛ de to nsuom ma nsuo mu paeɛ wɔde mo fa mu bono ne ne wan bono ma so ne amea wan ne betima kwa amea ni je santene ne wan ka amea oguyɛ pagya yɛ de kɔɔ ya kokodu baabi a ne mofo yi yɛ ka asase yɛ so papa de ne kɛsɛ wan agyi na de yɛ kɔɔ ekodu yɛ de amu yɛ nyɛ wɔde tɔn fra sante ɛna ba bɛkɔ black voter fra tuntum hɔ sante ko yɛ tɔn ɔde fra sante baayɛ no na ɔsan de bi tena kuro mu tia tena ɔso ne yere ne ahwɛ ne yere na biribi si obedu hɔ no wɔ dɔm mo koko fufuɔ mo wɔ asamanfoɔ mo wɔ asamanwa
mu wabra san kwa nyina sante na de ba no ja no oni na sabe obi be ya amanyosem na be company nsem ogumene ya wura ma ekosi court na na wotachima na no ma ekọ ho ne nsem a wo company nsem aka 1957 Kwame Nkrumah ete Nkransa Kwame Nkrumah de ekotin Nkransa free asante mo asamka enne de ba ye sante ni batanka so de ni na ate wasumi ameba amani akwanso sante ni yire ne ma asama wo anasem fa ba fa so ade fie ba jo no anasem eno na fie so de atra wa kra ma na bepem ni na de se wiase nyina ho se so obi amegina ha anyi tumya free sante ni wo ne mpo eluko se apatam kwa no ma na ni ma meje tumya ho nyama ni sawonya tumi wo sante ni ni mo enti na ne ba ya wo ba yi aseda ani e da sante ni se de akobe aka yi da e bo ni di ha no na nyame asane asi sante ni bo e di bejina na no ana na de o kra e pa hwe no da no na hu ye enti ba bia na onam ne de na ani mu nye na amana na wo potom na so na nanu sawanfo di wachi ti musampa obetima ye god yesi ye no ye nu bebre na ye no nche fiza de na ko so ye mu no ne akoma aye ya na ne ye bako sante suma ya e ko tachima ko onji meni amokoma ma mene paamo anaba o fie o abusua afuto obi di ma obi a no e no papa preso ma o so a kire no a o de oti ye akwaside di onim o so no be di akwaside ya ko yama o no hirawo o de kwasa che wonsa no akọ o ko no enti dubone obi a obeka so matro bi atie de papa fa de anyamfa susha tano de ye na ye fisatuwa omo anto omo bi akonyana kasa sate chichi ma ni re sakoma ne ma ena omo no bo amo achichire omo ano omo tiwa omo di no krodie bo asante yene okosa akra no nyama de a wo chewa de na kakare aben no ho asamka o se aja na de ma ame Nkransa umpaniso na yasante yene de a na mafo na abani ni omo nim se na nkransa de wa nkransa nwa sante yene na ko chichire ye chichi ni pro 2D nyafuma nyawona na akuza nya duma se ono disia de konfo ba wo ene don odi ja wo nkura me bubo di odo ma betena wo e ba ye mi ro adaloma na wo yire omo mo di na chi ne mu apai na bisu di obaya obaya chi tina ho ni nyina adawani enti e ma basa ba e ma ni pani go kra no a ye a o ma ni wo chi di no na nai pa mo wo mo jeje wo mo nkonya ne wo mo kro di ma ipa be wi so ani fo ya di hu djuma aka frefre o nyina aba o mbi wa o ma hu se dia wo aka dia so obi ba wo mu na o ji ni tum na o ya bode foforo na no ma dada nyina atwam na bibia ya foforo enti dia si ya no sa me na o nya hene na ho te o na na etawo na no dia tu pan di o chi fon tom na no ena wi ase nyina hu se yesi mpanza hene sa na o ya hene aban ti mo di ka hu nyina ena obedi na de ye tane se so obi a masante ina no anya tumi a kontime ni ma so bi ma afi na shira aba oni obi a woji na konwa odi wachi oni wachi o no na ai ma so mfo ni konwa so fo pro ime mo bodi ene ye shira de ato papa ni sa asi wani mi yanka na kodu ho ebe ye odin na afi afutubọ ni aba we ni wachi ese tuni na agu ele yewu bia ne pa no be nkwansa hene fa obia de eche no se de sante hene ode nyina fom so che da na fa obia be she omu de osum na ai ma osum o ma me no mu nyina fa me so na de osum obia so o mu ta se zo de anye yi na no na me nya hene na me de ma mo me ko me papa ni no na cha me asre no ende obia me de ba bi ma okotena ba bia otena de ne de amefa no mu nyina me so ma me na de osum so me so de ya kana na eni de na ai enti ne afiachi na abofo bi eni wadada bia fa nya kwa sante ina kasa wie enti ne so ma kwa ma usaya wonen kwanza hina yewa kasa kanka na krono no na bosom eni ko digu ho eni ya japade kasa enyam factor ni nkabo mu enti afutubo ne kasa min kuminya ena me fa kabo mu ni kroye so ye ne sa aba boawo ama sunsuma o ja ne ntam ho abusuma o disisi ho
deɛ ɔne kɔfoɔ kɔyɛ nyinaa bɛba bɛtaa wɔ akyi yɛso asrɛ nyankopɔn twe dɛ mpɔn na anom samanfoɔ ataa wɔ akyi woyɛ aberanteɛ wɔgye akonnwa no akyɛ na watena so na wasom wo papa nokorɛ mu obiara ne tumi sɛ ɔde nkwansa ma wa ɛbɛdu deɛ ne ɛgyina ayɛ ɛnnɛ ɛna wobɛyɛ nkwansa hene nti deɛ yɛtuwofo no ɛyɛ asɛmpa fa ɛnyɛ nnumɔdɛ na hu sɛ santɛyi na wɔkyekyere kuro no ansa wɔde ma wo no ho ahe nti wokɔtena hɔ a fa ne tumi na wobahyɛ na fa kɔ yɛwura wadaroma nkransa woa na wokyekyere wadeɛ na aka me yɛwoguyɛ na wode wo bɛyi ɛkɔtena hɔ deɛ nananom nyinaa aka no ɛso ne serɛ bi ama no sɛ woayɛ ade pa ama yɛ ama sɛbe nokorɛ nkransa adwo asomdwe aba hɔ pene so na wohyira no a wokɔhwɛ wɔ ma ɔduru wosomuro da wɔsɛ ɛwuru Bien. Bien. Sure. Bien. Sure. Bien. Ẹja ọsẹ bẹ jẹ ọmọ yàn jẹ. So wọ́n fà sí ní jẹ́ jẹ́. Sure. Bien. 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 Ẹja ọkùnrin sẹ́díẹ̀ wúra sẹ́ mu. Ó sì náà ọkùnrin wọ́n náà wọ́n sẹ́bi. Wọ́n fà sí náà bọ̀ kúwà rẹ̀ wọ́n náà wọ́n mu. Bien. Sɛ akyire wɔfa sɛ sapɔma nso so ɔsɛ wɔfa sɛ sapɔma na saa de ma a na koko arewareyɛ John ɔsɛ wɔma no wareyɛ no ɔde kɔtena mmam ɛyɛ akawia mmam sɛ na ɔno ne wɔyɛ no ma no toa so sɛ ma wotena ha kɔtena so sɛ bɛnnɛ ayɛ nkwansa no na ma no kɔtena hɔ Sensei, tu vas voir, ne va pas ni, elle va vous plus. Bien. C'est non. Jean. Jean le damso, daso. La semaine d'après c'est dinao. C'est non. Là donc sabe, on passe ça pour moi, ça m'a pas pouvoir voir. C'est non mais ah sabe, pas vous pim, on connaît elle dit de nous essayer. Kaza ba on me catch ya to assemblance on na bibia no wabetumi akọ. C'est pas quand on connaît kaza ba ho c'est dia ko so c'est bibia si. Bien. Mais ni dia ma ya to ho, ni dia ma ya dia ja. Dia ke ke ni bibia si mani. Jom, c'est pas un offrande non ami. On est pas encore bien né pas du fois c'est. Dia se les soit kaza tin. Jom ba ya di ka bo dia so na mane. C'est pas ni pe vru so. C'est kwansa, c'est bien so. O se bre pam be kan. O na dia. Kan yo so be do. O se so sa hwa na dia. Bien. C'est le bas à vous pim. Un nègre. C'est ça, on le tout. Ça commence fort. Ou bien avec un mot. Si vous avez l'hôtel ennemi, ça commence à l'hôtel ennemi ici. On se bat pour nous à Heba. Kalekai, on est là. On se déchire. Somme de ça commence fort. Somme on ne passe. Et non, papa. So on ne pas de bien. Jean. C'est vrai. Quand ça m'a catché non c'est plus là dire et quoi sur nous c'est David. Mes frères comme bien et des si bien comme moi encore. Jean. On se nana une baby. On se voit là au maman ne pas il faut autre chose me dire.
ya pejano e no adi se no se de ko ha se de kokoye na so no ahunu se da bi nya sa na tie o se za no so no ahunu se da bi se bi sa chena na dia ya de be ko no dia nya sa na tie ni ye bi o ye bi a che se no nim se jom se no ye bi o ye bi a ma no hu se iso be dru da wo pa ni mansa na sa do ko bia no o ti bi nim jom se he fa no free sapama se abokom se me no ko na ware no o ba fupim ase e no wori na ase madam mi bia me se kwa nam dia kofi ansa no akọ o se na no na kura be jom se bi wura wa do me bru mo fa sa se fo die me wie pe me sa ni ko nti akofi ansa ko che na asem ansa na na ni ni na akwa na bi e de se bi dan kan ya ko na na no ya futu pepe ba mo ka che no nyina won wo ja we be de no atimi asesa no o se be futu o be ba se be mo kan nara onu ja we be de to asesa no Jom, se bebe na kolai, wo ba se san kwa na se kwa sa wo ko hene. Wo ni se sa che na ni dia. Jom, Dabi. Jom. Me pam na ku na na di bia brem oni. Jom. Jom. Jom, se no ana se be. De ba ko na kachi enfiansu de na ko so bia na ru na nim. Na so pe ne ba ba sina nine. No ko hama no enu na Nigeria nim sisi tunu ana se mama okwan o si bi che no de kwansa so sa o pe pa ko hwe kwansa e de ma no so o le ba kwansa ko do mo kro o so ba no le ba cha pe hisi a o se me ne e ba penyi a cha pe se de bi na me penyi o so ba o se cha pe ne na ja me to se me afupim me penny o se da bi me na penny ansa na wo ba se be da ti sabe na o so fie bu na so na me penny sa na wo ba e di wo mre nu hia jom ye pa dem a na ajabri mre nu hia wo se penny ne sire wo ti jom o so ba o ne ma me nu no e be hia se be o no an ba kwansa o so penny ne so wo ti penny ne ma me jom sinja na chire ahene ma mo jam na de wo mo no ti mo de no e no na de jo pe dem na ansa bi ye ho kan ni nyina chire se bi mo ja susu ma kuto wo mo no sa na tie ba he ka wo se e kudo mo ba yom ni tu gban wo se yom wa ba ti mo de no odi sapa na ta ba he ko se na ko dom o de ni tu kwan o ne tie o se ko aja ho wo de wo nko bi na me ko papa ho ti mo de o ko so de se o hie bi aso ni saka ba a confront ya ko se pe wo ka se bo chi yom ti mo de no de ka yom so se me ne ba ko fo ni o ka se bo chi o se humanim ti mo de e no de ka o se e ja chi am wo bi e ti nka bi am ba me na mo yom so wo kan so ti ya o se ja chi am obi e ti nka bi am pa ta ti na wo ti nka ja chi am wo wi e pe se si asa na ba yo ha o sa wo wi e pe sa na so ya o ka se ja chi am sa be be sabe wo fa kura wo twa pa na so fi se aja na wo so wo fa wo twa pa na so aja na wo nti wa ba be dru ha be wi me dem transaction za so na wo ba be dru ha e do fa man de mu nyina de be kire no mo akwasi bia cho hu na be enne o de kwa be so wo sa do ka to za ahobra sie de dikai na de me ba to na de tuo kwa cha ne se na tia so ni aja be man wo bo anu no wa be jom o se na ne ba to ho na de tuo kwa cha ne ba se e tu se na tie we ya be pa yo se ya o ma ka cho wo pa sei e ja wa do akwa no bo ro hu no be ko o du to be se se wo tu jom se na ha se be pessoal se be no kan ho se ne sa na se de ne be ko ho o tu ya he de se du tu musu no aba pepe o se ne nyina akwa tete sem enam puntu ne ko so de hwe so se be do adia ma wo so o no bi o do adwi eti ne sa de ne ba o ko tsana ho mo a mo ni na ho no no le so sa hwe so yi goja ine one me ba ku dom nya yom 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 sim go jakene
ɔno ne ba ko dɔm kɔ ne kra akyi ɛnya asantesɛm wɔtene no anka wo na ɔba santene hɔ mewura ɔda ɔmaburu ɔba kwansa hene ɔde gye me mene wo ne bɔhyeɛ mene ne mmɔhyeɛ dika kyerɛ no na mabia me wɔ no ɔgye kɔm Jom. All my friend was a baboon of Dodge Travel. There's some or children was a little travel. And so we had to say that's what you're about. Also, yes, from you by. Yo, don't catch on and say, oh, papa. And then I will tell David, yeah. Yo, so Transia, don't go for about what I could say. Domacasi. So what is that? And better was a home. Yom. Yom. So I may not have a call. What's it? If you will be another catch up, I know other two. I don't go for a corono. Today, try to go every church or say, oh, dear, Fango, me back until or two, and then somebody want to walk over to war. And come on, but the year was able to walk. So, what is the answer on the come on. Yom. Yom. Sit there. Yom. Also, more crying. What you pump so. Rose Sachero. Can I cry? No more you do. As I think it was down. Not so soon to be wrong. Not what the amount of Roberts now. What share? 1 year must be was war. As I was soon, I can now. Let me very much. Jom. Sister, don't catch on and say. And once a poem will be on say, Satemano, wouldn't know dear Joe, I was no dear Joe, no dear Joe, Obiano won't say, to what's now, no, the Satemano, no, the Joe, younger so. So look at the one, the foot of the one. But I'm going to be a part of tomorrow. What about today? What about me? Who's that? So I. What do you want to do? So we got a jump over here. Asa wutam kasiye sanana aya nana wauba nana ba fo otoso nana betu fufa machire na achire pa atinetine no sere ba wo de ba sunwo aso nkwansamai aka asantiwa na aka gana nana wa dauma se manya sa de na betu wutam kasiye Slow to what I say, can't I say? What now, obey? The two I tell Park. Some I yes, I dear no. Now we hear January. You do what I say. Yes, sir. What I say, you are quite powerful. Triple the idea of the before my Pasama of our children. I guess I can't pass my delicacy. And I work at about 4 and then when you come with them, because you say, well, you know what you may say, that's all so far. I cannot tell that if you have some idea, maybe at the Abuano, said, yes, I didn't want, but you won't can see what many grandson my chidom here.
yɛfrɛ me Nana Ampon Sechan a metɔ so mmienu mesrɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ sɛ ɛna a megyina ha yi mɛkyerɛkyerɛ Nana Kwambafo ɛyɛ wo ba akyerɛ pa na wɔde abɛsom wo sɛ mankyerɛ no akyerɛ pa a metu otumfoɔ ntam kɛseɛ Mira, the Framing of Hileba, Bafo. Many Kwansama Hileba. The Kwansama in Yopano. Now, it's not can't talk. So, Ohina, or being an apple of the son. Sit them soon and not cut a judgment couldn't prepare. Ah, over what a great king or different summer sheddies. Seven reaction. Said, man, soon or him for your way, said him soon over the chair. It won't come this year. One, of which I said to you, would you have trained to go and send a bread? Kumadin Krakado, Yawada. Well, which I put you up. What you bring for? And who could Yawada? And I think Krakow from such Yawada. No, I bring for nurse was Kaumbi. And two jacket. The son of my woman for years, I put to him. Could have been Yawada. Of which I sign. Now, who's in Yaquato? Never to go in giant sign. What a component represent. Who man if you free, the age now yet. No good about what you know, easy can feel so. The shepherd of Yansem. Man, you trade today, no component society trade so. Man, that is so near. Both I should return or swallow. 19.3 million. But my blame for him, and I'll be Bocasset. Or can I have to what said? Of which I need to. Put Anna, my name carried you. My name came through one. And once them to show Trima, let's get anything I am. Now I know me. If it's 12 months more body, I'm penny plans to be seen. Which I need to. It isn't any pen every war. I will go for brand new pen plan there. Scadok of Finadament and any pen every war. If it's a man in Scadashan, who to be that, and I will be soon free Musuda. So you're feeling my back. 200 you brain in the free beer. Many the council. The Yansapoi is an open Yansapoi. Scadon Bamboo, the sort of control. Was able to work now and Tumpana, a Predena, Mentiana, a man that travel share, and a register for one, and no blood for. Osaji fogu negwasio brasantinage trasingen. Otokoyini trase probiane trasingen. Otokoyini trase probiane trasingen. Mema krobia ilifia womani kotofingen. Mema krobia ilifia womani kotofingen. Asante chantrochmo tampon lufingen. Asante chantrochmo tampon lufingen. Asante sesiebo sumedite. Asante sesiebo sumedite. Probia santinage Robia Santina Gate, Nassingen. Say to 2 anymore, the new visio. Say to 2 anymore, the new visio. Why never said you so to Penina Gabapano? Why never said you so to Penina Gabapano? Obina Sabian Gome, Obina Sabian Gome, Flagua Bacana de Flampo, Dami Ferris, Flagua Bacana de Flampo, Dami Ferris. Was I for Gunya singing? Was I for Gunya singing? Uka Santina Gate, singing. Santinage, Wo tu be na to bala to le fa kunya gwa se ajuna jemela. Misro tu fontam kese, e kantam kese. Me nanane bafu pima odi kai. Me nanane nana kwamba fo to subienu. Me nanane gwa kofa. O kata charge man kodom me wofa. So pa me nanano Edison Kransamai baby so asantmai so na me nana kwamba fo am tosna be ba beto aso. Bira and monua odi ahye mi Israeli yare o frema no Paul
Ebiu, Desiomo, Beba, Betama Chimawa, Beton Tampesi.